be a papa, any bar attention TV so, and then so a that of factory after. And actually, me says so English, I attention TV so share, Mr. Bunkum and Yamapam for a little bit, Master of War, and you know, election award, and then our attention TV. So, no concept, attention TV or Facebook, television, attention TV. Okay, subscribe, follow, like, comment, and also share. Now, and there, yes, the man, and that, and community, and then. And penalty, any Jamambo. Ye be second. Say, I am not, you think, yes, steady. Now, if ya call in the pen, and no any wings. Send me the sauce shower away. Now, my friend say, I call a room for and no so any way. Set my worry. Now, no so many or bar for from, and many so. A war and no show any way. And then the packer, Pastor Paul, for any apostle, a bottom call, our them have a near more extra more. Young call na young coach, Mama Papa. Yeah, you're young. We did say we are a before. I don't a pomo and so. And then as someone a die of so and I am a Cassana in the sunset. Onokuana ote. Ba ko fast. Na ya okasa boko sana. Aya o. Won se boko no fa MP. En se ba MP, dey bi se no ye boko mu dey na o. Okay, boko. Me bi ma bra bom tina me kasa na wo fami. Ade, apostle dog. Obi a wo yire ne wona so wo ju abra bom sa o yire bra na se o abra bom dey o hina. All do. Oba wa level from. Oh, David. So, Omuba, about send about one best pass. Nayan bar. I mean, I'm person which or church of Sana and Trasiaba. Some not you, many children. And the Yachim, the Bahasa Yachim, that's it. Yeah, and I said, I don't any infantry, any Jamamo, a Bista. Master Mesha say, Apostle Don Cusso. A Cassia Penatre Nedam, Bonina, a pair. Oh, but that's Chia, I have war. Chia Nana Abariata, or Tosun, you know, Fete or mine, Nana, Bobo Mossy. But I was last, it's your different. And Israel on a Queen Bast. Nana, also and Prachi. Any Gamambo. A pay. And to me, your pay. Same to me, sir. A Gamambo, I will be our wallet. Now, only connected. Now, you home. Now, what father ever for rich. What quack of walk in the mind. Anna and Punachi. I can castle. Ye can't be to home. And I say, when I give you say, they are getting a bit to be. And now say, you know what possible be. Now, you know, not yet, you're going to say, now, I been not yet, you're going to know. When you listen, China, when you're before frost, as I can say, so, I'm a fan and punch. So, I'm a fan and punch. Say, me no, I can say, Yabawale. What can I say when they say, I'm more champion? Almost the job, more show. Say, Usubani, Yaw for Bedia to who say a number, and how now for Etian, Nama, no number. And I won't swallow for Etian, our Nama, one and number home. Be a never son and flew, or how big woman, say a monster top one because I know one and tear, so how we know it is a son, no tear, Serbia, not just a union, yes, say, I can't cast up the fun and punishing. Yeah, child, their home, in some at the opportunity, you bid to me, I pay a waffle. Now, I'm not say. Woman will be at that down. No jar liquid in the Palicia. What say our dear?
Member Pastor Afro. That's it. Which attrafo. I mean, sure. What the can you do? Bible no kaka. But which man can I? Say me, put this about the Bible. Yeah, this me I Come so but I'm put this about the bit of my Bible. Oh, I'm put this about Bible. Okay, thank you. But you're showing. Galatians 5:19. Oh, when I'm So the answer. Galatians 5:19. Galatians 5:19. No say honam numan da edi enu ni odwamambo. Bi ni odwamambo. Ye first one me fancy wo ha. Amen. Say ye ka say adwaman a me na meti ase ne say wa wale no fa wo kunachi na wo yire chi wa say awale. In Bible ma men minim no say ye tenase ye steady ye ho na say ye nware na menu ye bibia e ye adwaman. Okay. Ya bo adwaman. Ati because Bible say na odwamanfo bi obo adwaman na nka wo besi na abo falasifo besi na abo aden ekuna atwe achi se odwamanfo no ni kunu onwale Bible anjura amasa wawale we read the Bible Samson na oni odwamanfo beti oni odwamanfo bi katena ma nka wo kwachi ne kura kokunu odwamanfo no na onwale what has bad na djuma na oye ne ntino as what you be atu ono otumi ni obi ada what has anu so no eye djoma monti ye kase edjoma ya enye se bia obafa oyirachi na ye edjoma mo na mo msuma adwen kire nse ma meminim ni se wo ni oba no ya hyehye me ya ho ade na me ni uhia ya bo edjoma. But the Bible no actually must say hunam hunam djuma I tell you they are kono no ba kono be obia bibia ye dia kono ejuma wo ye nta kono na ode awuni akono awuni untumi ntina asese wo be ye uni akono ma ejuma na untumi ye so what else nti ye kase ejomambo no eye adibia nipa no wona na hyehye wono mutu no mwawiam atias mwawiam ho ne se oba no wo be ma no wonko hu oba na busuafo Bible so se ansa na oba wolo oba no ne oba no beda ne be ye bibi no kofie kotue no abode bi kotuni tinsa ye ne ho ade wo wi a wode oba na ahya wonsa na wa den wona natena what you say nti nna no sa na menim baby yankasa infantifo ni BBC obano ewuye na be ma na nya na ho ade tebuhwan na adwuna woye wo hihye yi na nse obano be ma na netena wo adwuma ma wa ye no ho ade nti that time na obano wuyi no wo ma be ma no oni oba no ko dedem osiesie ne saifro ono ne dai okisi ne ye bibia what you say because one gini ntum se owalefo but what gini ntum se wan ye no ho ade se wan ye obi ho ade a oye nipa no se ono no wa den dwoman mo wonte o awurade ani what you say because se oba ye oba no ho ade na we shira so amam ene eho bate na din shira ade abram nti Bible kasa se saade no ebegu ye ho fi nipedua no ebe bre nipedua nas do pesa wona nti nyame ni mu a so wutu sa na mo no but me ne oba na wo ho na bi oba na amene ne wo ho no me hu oba foforo wo nechi na ma akwa na akon boni ya wale say me na me say ya wale but what mass
aha ade a me say awale me ma na awale no den me mpese awale be gina nti na me tu sa na mo me say awale bible sa na ka nti me so bi sama embe tu ma che ma dua afaso donko asa why go na why go asa also for aso ototo o kwa verse okase na wo so na wona na kwada awe dame enya za ma me ka da che mo o no ka na oba no onya no hade na wona ne kwada jo ma mo wana so aso ototo ana no asa bi se baby se esa okoye no hade nyina ma abusiafo sana wona na da na menene ti na me ho baby na me no oba na kwada no akono bone wa sound is all cancer American da yo ya mtsa na se ti ni pa maka kira wo se si ya ti ya me cameraman ya hihye se ye kasa o video ye ayen hihye ye ana mewa brofo ya fa lese Sara. Oni obi anya nhihye ye Brofo na ni ba ayo na ayo wa ka chi ya ni na yo nhihye ye se ya de ye ti ha ya kasa enti won so twa ye mfoni na wa duma de ya nhihye no nhihye no wa biso agreement ojo nti abasa o hwa nhihye no de no wa duma fidie ye so ya kasa nhihye no wa biso wa ya nhihye no de when this nhihye na ya de asai enti meni oba bi atena se aka chance ma me ni je ho me hu a na bibi ya ye me hu woso bibi a be si awo me yem to me sheme asa da makode bon ni nyina no sa ya wontira enti mesrawo ma me nwalo na ye ntena na wo mame sasa asa okay me sokra ya me sia wa sa na me se ye me makoma to bom kim sa nti eya na me da me bom pa ese da be na bre ya mte se no baka kire me se mawa ani se na odi aka yo nti bra waka mate ani ya me nya hoboe na ye me ho ade na ye ntena se oyere ani ukuru ya ti san se ya tu ye mi eno na me hu se woni sabe cameraman yi so okwade na me wapie okwade na ne wapie no bi aka tell sesei oni papa yi atwem pora obi am no ya nhihye se ye be wale no ana oni bre so owura ne dem na oni do na kwa bibi ne wapie bibi sada ase wodi emi nya wale nhihye na me ne ye no aye ase anka ye ba awale ya no ase the friend awale say was say awale na anka ye be wale ba ya kaso obi akọgbo ibama dia ono be ma ti o ono ni kunu ti a ade a sebe oba ne be ma ye no wopem no mo ye ena wafa be ma na ti ena be ma foforo asan akwada ena ne se akọgbo ibama edwama ye twi kaso akankasa edwama no ena ne nkyerɛkyerɛ da afro ma nkyerɛkyerɛ wo ana wakwa ye sade no kwa ye no ana ne kuna ehunu se oba me na wote me ye bibia de mo ede na ama wo ne ba ma foforo asa akwa de sa wote da bika kwa wo ne ba ma foforo asa akwa de dia wa ye na ama wo kra anyi sada anya ma kono bi nti se oba ma foforo na wo pare bia ko wa no me mu awo awale ye no ebegu so what ase de se wakwa ye adia awara fo tena yenye ana no wakwa akwaye nti wakwa akwa fa mechi akobodi kana woni ko kasa ahudo mo bia be kan sania ne krom kasa te ade akyerew so aka kasa bo de so ma me akobodi man sa ma me no papa na yere so akobodi man ma ne kura jaano so akobodi man ama ne yere jaano yen ka so ase awale ama ne yere jaano akobodi man ama ne kura jaano na chese sa awale no de abaye awale a permanent abetenas
ɛna ɔbaa no akɔyɛ saa adeɛ no ɛna ɛwɔ akɔnɔ asɛm ne asɔfo ɔkɛ akɔnɔ asɛm no deɛ maa mi maa mi ka ne kura fa nkyerɛ onipa bi akɔnɔ wɔ ne mu sɛ akɔnɔ na ma yɛ de wale akɔnɔ na ma yɛ kakyɛ obi sɛ mepɛ ɔmɛwa sɛ wate ase na wakɔnɔ ka ne wa ne ne nkyerɛ sɛ ɔne obi nkwada dabi akɔnɔ na ma ɔne obi yɛ nhyehyɛ sɛ mɛwa nti aseɛ bi mu a na fa mo de nhyehyɛ na mo yɛ na amate ho ase no mo de ayɛ adwuma wakɔ abusuafoɔ hɔ maame ne papa ɔmo ate atum abusua hyia wayɛ ɔbaa no adeɛ sɛ wo yere na wɔne no akɔda sɛ wonyɛ ne saa adeɛ na wɔne no ɛkɔda awɔre na mo hyehyɛ no mo asɛe no esi dɛ na mo sɛ mo mmienu mo asɛe no mo a wɔane na nka woyɛ ɔbaa bɛmɛ bia ne wo bɛhyia ɔbaa na ɔka kyerɛ sɛ sista maame no nkɔda baako ɔka biribi ada sɛ obi ne gye wo ho mpakyɛ wawale mɛso saa me wale mepɛ sɛ me wale sɛ obiara mma wapɛn mu a nka mɛpɛ sɛ me ne ɔbɛtena sɛ me pasɛ ne sɛ dɛn sɛ ho wasɛ wokɔ hu no maame wokɔ hu no papa ne papa sɛ wɔne ne nda wosɔfo sɛ wɔne ne nda enti wakɔ sɛe awadeɛ no ɛhyehyɛ no wabu so ɛsɛ wo bɛkaka wakɔ bɔ adwama na bɛkasɛ daabi akyɛ sɛ adwamammɔ yɛ wawɔre no awie no sa akɔfa ɔbaa foforɔ sɛ ɛbidi mɔkyi a maame ye agye yɛ santena asɛm yi maame pɛ sɛ mekyerɛ me bla asɔfo last word last word asɛm wei ade wei wohwɛ bible mu a ɛwo nea wokɔbɔ adwaman no anka wobɛsi no abo no bible anka sɛ wɔawale na woafa ne kunu akyi yɛn nuanom a wɔn gyina kwan wɔfrɛ wɔn dɛ prostitute adwuma bɛ nti obi awale mo awale wate ase abusuafoɔ nkɔmɔ no ɛyɛ ayɛ dɛ yɛsan nso ɛbɛta so ɛda foforɔ sɛ yɛhwɛ apostle donko ɛne pastor paul afola mede ɔmo akyi ɛne program no wankasa nkwa wɔnda yɛsan so ɛbɛtena asɛm so na baabi a obi ade na adwene ba on comment na yehu yɛn ɔmo so comment na yehu ɔmo so ma na sɛ ne yɛbɛtena ase a yɛsɛ bɛtena kan comment no na na also nti ase no yɛn so ya pense mu ɛde amakɔ university ana edwuma dia wɔsoma sna me ne dwuma de ɛbɛso mu attention tv ɛso ɛnyɛ yɛda ase aka